Bye.
Sa atin po ang kapayapaan at ang pag-ibig na nagmumula sa Diyos na atin pong Ama at sa ating Panginoong Hesus. Na asomdwoeɛ free Awurade Nyankopɔn ne Awurade Yesu Kristo. Saan man pong dako kayo ng mundo naroroon, anumang wika ang inyong sinasabi. Na Muli kaming sabi biara mawɔ ne wiase yɛafa na nyina. sa isang pag-aaral ng mga salita ng Diyos na nasa banal na kasulatan. Na Bago po tayo magpatuloy, muli kaming mamara na yɛn nyinaa yɛnsua wɔ Nyankopɔn ne nsɛm. sama-sama po tayong dumulog sa Diyos sa pamamagitan Na ng panalangin. Tayo po'y sama-sama. sɛ mo ani gye ho na ɛnha mo a, mamma yɛn nyinaa yɛmmɔ mpae. Ama naming dakila at makapangyarihan sa lahat. Yɛn Agya, Yun ang aming Panginoong Hesukristo. Otumfoɔ ne Wɔkɛseɛ, Salamat po kaming muli wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. lahat ng kabutihan Agya, yɛda wo ase. sa iyong mga kamay ay Wɔ aming w'adɔeɛ ne w'ayamye. sa araw-araw. Kinikilala po namin utang na loob sa iyo. Hi- Ang bawat Agya, yɛda wo ase. nakatatawid kami sa aming mga Wɔ pangangailangan. yɛn daadaa setena mu, Saring mga bagay yɛtumi pem kɔ aming yɛnim a sa buhay. na yɛwɔ adom ne w'ahommɔborɔ nkyira. Karihang Yɛfa nneɛma pii mu wɔ asetena yi mu. tatawid sa amin sa Na sari-sari yɛnim sɛ wo ne tumi a paligid. Salamat po, Ama, mayroon kaming pagkakataon sa oras woyi yɛn firi amanneɛ ne wɔtaa pii mu. tumunghay sa iyong Agya, yɛda wo ase. sulatan. Sa tulong mo ay umasang minsan pa Bio, buksan mo sa amin yɛnyɛ akwanya pa sɛ na aming kailangan yɛbɛhwehwɛ wo tenenee nsɛm mu. upang kami Yɛgye di sɛ wobɛsen yɛabue w'asɛm pono so ama yi. sa libutan ito. Tanggapin mo nawa ang sama-sama Na daa ne daa nyinaa, pagpapasalamat. wobɔ yɛn ho ban. Kalakip nito ang aming Yɛsrɛ wo sɛ gye yɛn akoma mu aseda afɔdeɛ. patawaran sa mga kasalanang nasusumpungan mo sa amin. Agya, yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn nyinaa mmɔbɔ. Amin kami, Ama, nakagagawa po kami Agya, ng mga pagkakamali. Sana'y patawarin mo kami. Ngayong kami po ay nagpatawad. yɛgye tom sɛ yɛayɛ mfomsoɔ bebree. Sa amin. Sa oras na ito, samahan mo sana kaming lahat sa aming gagawing pakikinig ng Agya, iyong salita, yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn nyinaa mmɔbɔ. ang iyong banal na Berɛ a yɛtie wo nsɛm, pagbukas ng yɛsrɛ wo sɛ soma Honhom Kronkron kaluluwang ma no mmue yɛn akoma mu. oras na ito. Tulungan mo kaming Ne wɔ kra biara a ang kahalaga, wɔbɛtie wo nsɛm. matutunan namin ang iyong mga salita. Boa yɛn Kami sa buhay, na yɛhunu sɛdeɛ wo nsɛm sua ang lakad na kasang-ayon, sɛ yɛ ade a wohia sɛ fa sana'y na atenetene yɛn na yɛsua sɛ pagsasamantala sa yɛbɛnante sɛdeɛ wopɛ teɛ. mabubuhay pa Yɛsrɛ wo ma yɛhunu mga bagay sɛdeɛ mmerɛ a yɛwɔ mu yi na harapan wosi hia sɛ fa na yɛafa asang akwanya yi so ayɛ nneɛma a ɛsɛ wopɛ makakasama kami na ma yɛ no anidasoɔ magiging dapat sa iyo. na daakye bi Gaano man kami kahamak sa buhay na ito, nagtitiwala kami, Ama. Wala na yɛn nyinaa yɛatumi abom isa sa amin. Sana anya w'ahennie. Ɛmfa ho ne sɛdeɛ yɛn ho lingkod sa lahat sɛ nhia sɛ fa nanso katuwang at kapal wonya yɛn mu biara hɔ. upang maipaabot Agya, yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ. ibig at paglilingkod Kae wɔ ma ɛwɔ mmaa nyinaa. aming mga kapwa-tao. Sa iyong mga kamay, itinitiwala po namin, Ama, Wɔn a wɔboa lahat ng paggawa. aka wo nkwagye asɛm Kapalin mo sana ang mga taong nagsisikap akyerɛ amansan. sa iyo. Agya, Salamat po sa iyo, Ama, sa pangalan ng aming yɛsrɛ wo sɛ kae nnipa a wɔbɔ wɔn ho mmɔden sɛ wɔbɛsom wo. Agya, yɛda wo ase pii wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Pagbati po ng pag-ibig at kapayapaan sa inyong lahat, sa ating po mga taga-subaybay. Asomdwoeɛ ne wɔ dɔ a ɛfiri wɔ Nyankopɔn ne nka mo nyinaa. Anuanom ne yɛtiefoɔ ɛwɔ wiase yi afa na nyinaa. Wɔn a wɔyɛ UNTV Live 37 so. Mohwɛ dwumadie wɔ Members Church of God International nkɔmmɔdi afidie so. Adwumadie edi ahim live. Yɛn anuanom a
a Free Members Church of God International. Eba mo nyinaa dwo free Philippines. MCGI Dwene Nnipa ho ni. At ngayong gabi po ay makakasama natin bilang bahagi ng ating Ɛnnɛ day wana wakan ho a wahoma no so ne yenuanom a wofro MCGI anaasɛ Members Church of God International kaintai hyia da mu Brother Tochi Mariano ane yenuanom a ɛwɔ hɔ nom sɛdeɛ bɛyɛ yɛn nyinaa yɛbɛtumi aso yɛnyɔnko nnipa so na yɛtumi aboa wɔn. Adɔeɛ ne asomdwoeɛ ɛfiri Onyankopɔn ne nka ho Brother Daniel. Wɔn a wɔka yɛn ho no yɛ wɔn afiri kainta hyia dan mu. Aseda nka Onyankopɔn. So yɛn nyinaa yɛtumi de yɛn ho ahyɛ dwumadie wɔ wɔn so yi mu. Mariano at sa lahat po ng ating mga kapatid na nakasama natin dyan sa Kaintari. Brother Tochi Mariano, yan may wahonom. Kaintar siya dahil mo. Sa mabuting pagkakataon, tayo patuloy naman na Yadaw niya ang kupungwasi.
Saya yɛnsatumi aka akwanya pɛi. Yɛtumi aboa yɛn nyɔnko nnipa. Na bere a yɛgu soɔ no yɛretɔn nsa afrɛ mo. Nyankopɔn yɛ adom a mommra na yɛnsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Adwoɔda March 27. Anɔpa du baako mommra na yɛnsua Awurade mmara nsɛm. Yɛretɔn nsa afrɛ mo nyinaa mommra mommɛka yɛn ho na yɛne mo nkyɛ yɛn gyedie. Mommra na yɛnsua tene ne nsɛm ɛfiri Twerɛ Kronkron no mu. Na yɛn nyinaa asodeɛ ɛyɛ nneɛma a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu. Ɛkanka wɔn a wɔgye Nyankopɔn tene ne mu nsɛm die. Na Momma yɛ abrabɔ Nsɛmpa Kristo asɛmpa nyinara. Ɛne na momma mo abrabɔ mfata Kristo asɛmpa no nko ara. Asɛmɛba na mebɛhunu mu o, sɛmeni hɔ o, matem ho asɛm sɛ mogyina pinti no honhom koro mu. Amode adwene koro bɔ mu di apere gyedie efiri asɛmpa no mu. Si 1:2 ng unang Korinto. Na akwa yɛfa so bɔ yɛn bra. Momma yɛ abrabɔ nsɛmfata Kristo asɛmpa no 1 Corinthians 15:16. Anuanom afei merekae mo asɛmpa meka mo na mogye yɛ nso na mogyina mu nso. Na sɛ mokae deɛ meka kyerɛ mo no a ɛno ne no anyɛ saa deɛ no magye adi kwa. Enti asɛmpa deɛ yɛde yɛn asɛmpa no bɛgyina so. Na asɛmpa no mu no a yɛde bɛbɔ yɛn bra no Twerɛ Kronkron no ka sɛ yɛn amanamanmufoɔ Ephesians 6:3-6 sɛ amanamanmufoɔ nso bɛyɛ adedifoɔ ne nipadua korɔ no ara bi. Yɛka amanamanmufoɔ yi ho nko ade ɛyɛ ne bɔhyɛ no ho fafafoɔ bi wɔ Kristo Yesu mu. Kaya po tayo nagiging kasangkap noong katawan sa pamamagitan po ng Ebanghelyo. Ano po ba yung sinasabi na katawan na yon na kung saan tayo po ay magiging kasangkap? Sa nipadua no a yɛka ho asɛm wɔ Twerɛ Kronkron mu a yɛka ho bi no anaasɛ yɛbɛyɛ mu anuanom no na yɛsɛ tumi aka yɛn Awurade Yesu Kristo bɔhyɛ no ɛyɛ nipadua bɛn Colossians 1:18 na wɔno ne nipadua a ɛyɛ asafo no ti. Nti yɛwɔ nipadua bi wɔ hɔnom a ɛyɛ asafo no sɛdeɛ Twerɛ Kronkron no sie na yɛbɛka ho bi na mmom asɛmpa no so ne yɛbɛnam na yɛtumi aka asafo a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu bi na yɛne nkutahodie anaasɛ anyɔnkofa a yɛbɛnya no wɔ nipadua no mu no. Asɛmpa no a wɔyɛ sɛtie ma no yɛnom ne asɛmpa a yɛbɛdi so na asɛmpa no ɛno ne yɛ nakwankyerɛ ɛno ne wɔ kwan a yɛfa so bɔ yɛn bra ɛno nso na ɛbɛkyerɛkyerɛ yɛn ɔkwan a yɛbɛfa so wɔtena se wɔyɛ mmerɛ mu na yɛtumi ayɛ baako wɔ saa nipadua koro no ɛfiri sɛ wɔ nipadua baako sɛdeɛ Ephesians 4:4 ɛhyɛ yɛwɔ nipadua baako na saa nipadua koro no a yɛka ho asɛm no I think you should lock it. Maybe you can lock it. Ɛyɛ asafo no
Na saa nipadua baako anaasɛ asafo no yɛbɛnam asɛmpa no so aka yɛnam bom. Na asɛmpa no so na yɛde tɛtɛfoɔ no de wɔn abrabɔ ana wɔgyina so bɔɔ wɔn bra. Na yɛn nso a yɛwɔ awieyɛ mmere mu no, sɛ yɛbɛsɛ yɛka saa nipadua no ho anaa asafo no ho bi a, ɛwɔ so yɛnam saa nipadua baako no so anaasɛ asafo baako a yɛreka ho asɛm ɛwɔ Twerɛ Kronkron mu so ne wɔn nya ayɔnkofa sɛdeɛ wafrɛ mo aba mo frɛ anidasoɔ baako mu Ephesians 4:4. Enti nipadua koro yi no mu no, na hɔnom na yɛafrɛ yɛn aba. Na saa nipadua koro no ɛyɛ asafo no. Na asafo no mu na yɛbɛnya ɔfrɛ baako 1 Corinthians 1:9. Onyankopɔn a wɔnam ne so afrɛ mo no yɛ ɔnokwafo nti ampa sɛ Onyankopɔn afrɛ yɛn, wafrɛ yɛn aba ne ba yɛn Awurade Yesu Kristo ayɔnkofa mu. Ɛhɔ na yɛne yɛn Awurade Yesu Kristo ɛbɛnya ayɔnkofa. Ɛhɔ na Agya no ɛbɛfrɛ yɛn aba. Yɛne yɛn Awurade Yesu Kristo bɛnya ayɔnkofa. Na yɛn bɛnam asɛmpa no so. Na sɛdeɛ Yohane nwoma no sie no, sɛ yɛpɛ sɛ yɛne Awurade Yesu Kristo ne Agya no nya ayɔnkofa a, deɛ yɛhunu na yɛateɛ na yɛka kyerɛ mo anaasɛ yɛtwerɛ brɛ mo. Ɛno nti yɛne Awurade Yesu Kristo ho asɛmpa a yɛreka no, yɛnom yɛ nsɛmpa pa a ɛwɔ sɛ yɛteɛ. Na yɛne asuafoɔ no watumi anya ayɔnkofa. Na yɛn de Nyankopɔn nko a wɔdi kan. Wɔn nyinaa nso wɔ kyɛfa wɔ nipadua no mu bie. Ibinalita noon sa kanila. Ɛbɛnya ayɔnkofa. Enti deɛ yɛateɛ na yɛhunu no, ɛno ne adeɛ Awurade Yesu Kristo ka kyerɛ asuafoɔ no. Deɛ yɛhunu ne yɛateɛ ne yɛka kyerɛ mo. Na yɛne ne ba yɛne Awurade Yesu Kristo ayɔnkofa. Na yɛtwerɛ yei no mo brɛ mo na mo anigye awie pɛyɛ. Nti yɛatwerɛ tete Kristofoɔ no asɛmpa a yɛdi so wɔ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa yɛbɛtumi abom na yɛakan ne yɛdi so. Na yɛtumi ne ne ba no anya ayɔnkofa. Na te sɛ nkrataa, nkyerɛkyerɛ ne nteteyɛ. Te sɛ yɛkɔ sukuu mu anaa ɛba apɔmɔden adwumadie mu a, sɛ wɔpɛ sɛ wowie sukuu na wotumi bɛyɛ ɔdɔkotani ma paa, agye wodi wɔn akyerɛkyerɛfoɔ no afutuo no wɔn mo nkyerɛkyerɛ so. Na yɛde wo nyinaa ka asɛmpa no nkyerɛkyerɛ ho bi. Na 1 Corinthians 14:37, sɛ wobi susu sɛ wɔyɛ wadiyifoɔ anaa honhom nni a, wohunu sɛ deɛ meretwerɛ mabrɛ mu yɛ Awurade ahyɛdeɛ. Yɛn Awurade ahyɛdeɛ. Mmaransɛm, yɛn Awurade Yesu afutuo. Watwerɛ yɛnom nyinaa sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ Kristo akyiridiifoɔ, Kristofoɔ a yɛbɛdi saa nkyerɛkyerɛ yi so. Yɛbɛdi ne mmaransɛm so. Na yɛatwerɛ yɛde a ne sɛ yɛbɛkan. Awɔ sɛ Twerɛ Kronkron no mu no, sɛ yɛgye Twerɛ Kronkron no di a, wɔde a ne sɛ wɔbɛkan. Na sɛ wɔgye Twerɛ Kronkron no di a, kasulatan kung saan nandun na awɔ sɛ yɛkenkan na yɛhunu yɛn Awurade Yesu Kristo ne nsɛm. Na ɛyɛ adeɛ a ɛho hia.
Sayabedi Aradi Yesu Christo Mransam so. Mark 7:7. Wasɔre mekwa na wɔkyerɛkyerɛ nsɛm a nnipa ahyehyɛ. Kura nnipa tete sɛm mu. Ang ating susunding prinsipyo yung salit-saling sabi ng mga tao o yung iba't ibang halimbawang mga kultura ng mga tao o kaya ay Dahil nnipa passed on ng mga amammerɛ na nnipa nhyehyɛeɛ ahodoɔ a nnipa kura wɔn mo mmara nsɛm na wɔn atete sɛm. Na yɛn mu nyinaa wɔde atwerɛ nsɛm kronkron no kyerɛkyerɛ yɛn mu. Nti sɛ gyedie a ɛneɛ nakasulat nga ba? Dapat nga ba nating paniwalaan? Sinasabi nga ba ng Biblia? Kung gagawin ba natin ito, magiging mabuti ba? ɛho hia sɛ yɛbɛgye adi a na yɛde bɛyɛ adwuma mpo deɛ. Sinasabi ng Biblia, paniniwalaan ba natin o hindi? Kasi meron pong sasabihin na ang iba't ibang madidinig natin. Sabi ganito, sabi ganon. Sabi nga po ng kasabihang Tagalog. Ang naniniwala sa sabi-sabi, walang bait sa sarili. Kaya po, sa halip na maniwala tayo, sɛdeɛ Tagalog kasa bɛbuo bi sie no. sabi ng Diyos. At Sɛ wɔgye nkɔnkɔnsɛdi a doon po sa kanyang mga kautusan na nakasulat naman po sa banal. yɛn anya adeɛ tɔ aso mu nti no ɛwɔ sɛ yɛgye deɛ Onyankopɔn aka di. Na yɛn mu ne nneɛma a yɛreto nsa afrɛ mo. Na Dahil si Kristo, yun ang ulo ng katawan. Ipo ba? Maliwanag. Kristo Kahit anong ɔyɛ nipadua no ti na yɛn mu da hɔ. siya ang ulo ng katawan. Amfa ho ne kasa a wobɛka no wɔ mu wɔ Colossians 1:18. Kristo ɔno ne nipadua no ti. In-English mo po yan, ang sabi, He is the head of the body, the church. Kaya may iglesia po talaga. Kung halimbawa, ayaw Na sa iglesia, dahil sabi nila, yɛwɔ asafo. Na sɛ ebinom wɔnom a wɔnom mpɛ sɛ ɛbɛfrɛ wɔnom sɛ asafo. Ɛno mpo deɛ wɔn sɛ asɔre koraa ho hia. That's all. sa Yɛatwerɛ no makatwid bagay. kronkron no mu. Kristo yɛde padua no ti. Ɔno ne asafo no tire. Nti asafo no mu no, yɛwɔ asafo bi wɔ Twerɛ Kronkron no mu a yɛkyerɛkyerɛ yɛn. Saa ara nso ne yɛwɔ nyamesom. James 1:27. Wɔ nyamesom a ɛho teɛ na ɛho nni fi wɔ Agya Nyankopɔn anim. Nti yɛkyerɛkyerɛ nyamesom. Yɛwɔ nyamesom bi a ɛho teɛ wɔ Agya no anim sɛ obi kɔsra nwusia ne akunafoɔ ɔna wohiahiɛ mu na wɔyi ne ho firi ewiase fi ne nkekaeɛ mu na yɛbɛhunu yɛn wɔ asafo a Twerɛsɛm Kronkron no kyerɛkyerɛ mu. Nanso yɛntumi mpo deɛ Twerɛ Kronkron no ka. Sɛ wogye Twerɛ Kronkron no di a Kung naniniwala po, yɛwɔ nyamesom bi wɔ hɔ. Yɛwɔ som. Yɛyɛ nyamesom a ɛho teɛ na efi anim wɔ Agya no anim. Sɛ yɛagye Twerɛ Kronkron no di a yɛwɔ asafo bi a yɛka ho asɛm. Na yɛn ɛyɛ Church of God. Nyankopɔn asafo a Paul ɛka ho asɛm wɔ ne nkrataa mu. Wɔ first Paul Yesu Kristo somafoɔ yɛntumi mpo sampa sɛ Paul ɔyɛ ne Awurade Yesu Kristo somafoɔ. Ɔsɛ yɛwɔ nipadua baako. Na sɛ nipadua baako no mu no yɛwɔ honhom baako a yɛafrɛ yɛn aba mu te sɛ ɔhotɛ ne Paul. Ɔsɛ Paul Kristo Yesu somafoɔ a wɔnam Nyankopɔn pɛ so wɔafrɛ no. Nti yɛfrɛ ɔsomafoɔ Paul no yɛfrɛ no ɛhe ne yɛfrɛ no kɔɛ. Ɛkyɛ mu mmienu yɛfrɛ no kɔ Nyankopɔn asafo no mu. Nti yɛwɔ asafo bi wɔ hɔ no mu a yɛfrɛ Paul kɔɔ mu.
the friend of Church of God. Na obiara ntumi mu na animtia aresemu ne yɛfrɛ Paul kɔe na faako a yɛfrɛ Paul kɔe no mama yɛnte ase yɛnte sɛ asafo ni mu no yɛwɔ bra bi a yɛbɛbɔ yɛn ne akristofoɔ mmra a obedi so na yɛbɛka nipadua anaasɛ asafo no ho na saa mmra no yɛatwerɛ no wɔ Twerɛ Kronkron no mu ano nti ɛna 1 Timothy 3:15 ɛsɛ na sɛ bi a mekyɛre a nɔkorɛ ɛwɔ mu no sɛ yɛhyɛ ase firi verse 14 a ɔwɔnte ne Paul sɛ meretwerɛ yei no mabrɛ mu na yɛne gye awie pɛyɛ na nnipa a wɔde nkan nabrɛ so na sɛ bi a metwerɛ a wɔahu no sɛdeɛ ɛsɛ sɛ wɔbɔ wɔ berɛ a wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ asafo nti deɛ di kan kasa fa suban ne ɔbra bi a ɛwɔ sɛ obi nya na watumi abra wo ho ase sɛ Paul nom atumi ahyɛ wɔ Nyankopɔn ase amra bɛn ntiteyɛ bɛn ɛna ɛwɔ sɛ wɔ nipa bi a ɔwɔ Nyankopɔn fie enya sɛ ɔwɔ Nyankopɔn fie a yɛwɔ mmara nsɛm yɛwɔ nteteyɛ yɛwɔ akwankyerɛ a wobɛdi so na Paul twerɛ krataa kɔma Filipifoɔ no ɔka sɛ Momma mo abrabɔ sɛ wɔkasa abrabɔ a yɛkyerɛ kwan na wofa so bɔ bra yɛn no kwan a wofa so tena ase suban a wɔsɛ woda no wadie ɔkwan a wobɛfa so it is a way of life. Fa so atete wo ma na yɛn nyɔnko nipa yɛn nyinaa ɛka abrabɔ no ho bi na wɔkwan a yɛfa so bɔ yɛn bra no ɛwɔ sɛ ɛfata Kristo asɛmpa no yɛn nyinaa yɛ nneɛma no bi a ɛwɔ sɛ yɛhunu na suban bɛn abra bɛn na Paul wɔka ho asɛm yi sɛ meretwerɛ yei no mabrɛ mo ntɛm abra bɛn ne bɛbɔ no Nyankopɔn fie na Nyankopɔn fie no ɛsɛ na sɛ bi a mekyɛre a wɔahunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ wobɔ wo bra wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ asafo no wɔ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo no kuradum ne enyinasoɔ no mu sɛ yɛagye Twerɛ Kronkron no di a ɛnyɛ ade a yɛbɛtumi apoɔ sɛ yɛwɔ nipadua baako na saa nipadua no ɛyɛ asafo no wontumi mpo yɛatwerɛ yɛwɔ asafo bi wɔ Twerɛ Kronkron no mu yɛwɔ nyamesom bi ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu na saa ara nso na wontumi mpo sɛ ɔwɔtɛ ne Paul ɛkasa fa Nyankopɔn asafo bi ho ɛmu ne yɛfrɛ no ma no bɛyɛ ɔsomafoɔ na saa Nyankopɔn asafo yi ɛno na wɔtaataa no wɔnom na wɔsɛe wɔn na wɔka sɛ deɛ yɛateɛ deɛ ɛte sɛ kane na wɔsɛe yɛn no afei deɛ wɔpɛ sɛ wɔsɛe no Galatians 1:23 ase na yudi asafo wɔ Kristo mu no enim na tie ara nko na wɔn mate sɛ yɛn na wɔtete yɛn mmerɛ bi abɛsene no afei de wɔka gyedie a ɔsɛe no wɔ no ho asɛmpa ɛdeɛ na nantɛmpa na wɔsɛe no wɔ Galatians 1:13 na mate abrabɔ akane na mebɔ no wɔ Yudafoɔ som mu sɛdeɛ metaataa Nyankopɔn asafo no ma no borɔ so Yung iglesia ng Diyos pala nakasulat talaga sa Biblia
Nti Nyankopɔn asafo no yɛatwerɛ ho nsɛm wɔ Twerɛ Kronkron no mu. Na yɛfrɛ no ba asafo no mu hɔ no. Asafo anakane na wɔsɛe no ɛnnɛ wɔka ho Nsɛmpa. Nyankopɔn asafo no mu no wɔsɛ yɛfrɛ no ba, yɛfrɛ no sɛ wɔmmɛyɛ ɔsomafo wɔ Nyankopɔn asafo akane na ɔretaataa wɔn na wɔsɛe no hɔ no mu. Na moate sɛdeɛ metaataa Nyankopɔn asafo no ma no borɔ soɔ. Na ɛhɔ nom nso ne yɛfrɛ no kɔɔeɛ sɛ wɔmmɛyɛ ɔsomafo. Nti yɛn kyerɛdeɛ baako pɛ sɛ ampa asafo bi wɔ hɔ a yɛreka ho asɛm wɔ Twerɛ Kronkron no mu. Na yɛntumi mmu no animtia. Sɛ yɛgye Twerɛ Kronkron di nko adeɛ a yɛntumi mmu asafo no animtia. Na saa Nyankopɔn asafo no mu no, ɛhɔ ne yɛfrɛ Paul ɛkɔɔeɛ. Ɛhɔ nom ne yɛdi Kristo mmara so. Na sɛ yɛpɛ sɛ yɛbɛka ho bi deɛ a ɛne yɛbɛdi mmara korɔ no ara so. Na sɛ yɛbɛdi nkyerɛkyerɛ korɔ no ara so sɛdeɛ tete Kristofoɔ no dii so wɔ. Ɛno nti yɛne wɔn bɛnya ayɔnkofa ɛwɔ Asɛmpa no mu. Yɛbɛdi mmara korɔ no ara sɛdeɛ wɔn dii so. Sɛdeɛ waka no. The way of the dragon. Meron bang yung prinsipyo noong martial arts na ginawa noong mga nagtataguyod nun. Yan ay amra. Dinadala noong mga kung karate, kung judo. Wana wasum Nyankopɔn no. Wanum edi amra kro te sɛ karate, arcado, judo. Ɔmo nyinaa wɔ amra kro sɛdeɛ Kristofoɔ no dii so. Yɛkyerɛ sɛ wɔn yɛ Kristo akyiridiifoɔ. Ɛna Kristo asuafoɔ nso di Asɛmpa no so. Na wɔn nyinaa wɔ nipadua korɔ no ara mu. Ɛno mu na wɔafrɛ yɛn aba sɛ yɛmmɛdi ɔbra ne suban korɔ so. Na saa Asɛmpa no aso na yɛde yɛn gyedie bɛgyina. Sɛ yɛbɛhwɛ a Asɛmpa no mu nkyerɛkyerɛ ɛfɛ dodo. Yɛn wɔ hɔ ma yɛn nkɔ so bɛma yɛayɛ nnipa papa. Na sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Galing yan sa yan ni adia yebekay. Sa 23 ng Jeremias, Panginoon, palastas ko na ang lakad ng tao hindi sa kanyang sarili. Na sa taong lumalakad ang magtuwid ng kanyang mga hakbang. Arade mahunu say, nipa kwan ini ni nsɛm. Ene wa nipa nsɛm sɛ de wɔ nam obetutu nanam mo. Sɛdeɛ mabusɛm nwoma no sie. Onipa akoma na adwene ne kwan ho na Awurade na osisi nanam. Yɛbɛsi dan na yɛtumi atenetene yɛn. Yɛbɛnam ne nsɛm so. Nyankopɔn ne nsɛm wa yɛde yɛ adwuma. Wɔ Nyankopɔn ne nsɛm wa yɛdi so. Nyankopɔn ne nsɛm wa yɛde yɛ adwuma yɛ abrabɔ mu no. Yɛn Awurade Yesu Kristo Nsɛmpa. Ɛno nso ne yɛbɛdie. Ano ne adeɛ wɔpɛ sɛ wɔne yɛn nyinaa kyɛ. Na hwɛ wo Twerɛ Kronkron mu ɛyɛ nokorɛ anaa? Hwɛ wo Twerɛ Kronkron mu sɛ yɛwɔ asafo bi wɔ hɔ anaa? Ephesians 4:4. May iglesia ba? May relihiyon ba? Oh, basahin niyo po yung 1:20. 1 Corinthians 1:1-2. Moshe, sɛ yɛwɔ asafo bi anaa yɛwɔ nyamesom bi wɔ hɔ. James 1:27 di ho adanse.
Na tayo ay makasunod adwene a Onyankopɔn de ama yɛn no, ibig ng Diyos. ɛno na ɛwɔ sɛ yɛde di dwuma. At kung Na yɛtumi adi nsɛmpa a Onyankopɔn pɛ sɛ yɛyɛ so. hindi po tayo magiging masamang tao. Dahil yung aral ng Diyos na ating Onyankopɔn ne mmara nsɛm paggaling ɛbɛboa yɛn ma yɛnyɛ nnipa bɔnefoɔ. Onyankopɔn ne mmara nsɛm so ne yɛbɛdi a ɛyɛ Onyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ. Na sɛ Onyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ deɛ a, mabuting sɛdeɛ James 1:27 ɛseɛ, nakaloob, pawang buhat sa itaas na bumababa akyɛdeɛ pa sa ama ng ne akyɛdeɛ a yɛpɛ nyinaa firi soro. walang pagbabago ni kahit anino man ng pag-iiba. Na ɔno na adane sunsum biara ɛni ne mu. Sa kanya ang wikang sariling kalooban ay kanya tayong ipinanganak sa pamamagitan Na ng salita ng katotohanan. Onyankopɔn Kaya po, sa pamamagitan ng ama yɛhunu ne nokore. ng katotohanan, Na ɛnam ne nsɛm so, malalagay doon sa landas na dapat nating lakaran at mabuti po yun. yɛbɛtumi anante kwan a ɛwɔ sɛ yɛnante so. Ɛno na ɛde yɛn bɛkɔ nnoma papa mu. Ɛno ɛna ɛde yɛn bɛkɔ tebea papa mu. Nti akyɛdeɛ pa ne akyɛdeɛ a yɛpɛ nyinaa firi soro, ɛfiri hann agya no nkyɛn. Yɛde ara ne sɛ Sabi nga, yɛbɛtie Nyankopɔn asɛm. Ɛna wotie Nyankopɔn asɛm nso ɛnyɛ ade a wobɛbɔ ka anaa wobɛhwere biribiara. Na mmom, ɛbɛtwe w'adwene asi nneɛma bebree so, bɛma woahunu nneɛma bebree. Romans 10:17 ne afei na gyedie firi asɛm no tii mu, na wɔtie nam Kristo ho asɛm so ba. kung inyo po makikita, oo nga, nakasulat. Kayo po ang Nti momma yɛnsua Onyankopɔn asɛm kalooban ng Diyos. na Natin ano bang kanyang kalooban batay sa kanyang sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ Onyankopɔn apɛdeɛ a, yan po ninyo. momma yɛhunu nea ɛyɛ Onyankopɔn no pɛ. 27. Pakinggan lang po ninyo. Nti March 27, Obligasyon, wala din. mommra ne yɛntie Onyankopɔn asɛm. Naman po kaming hihingin din na kahit anumang kapalit. Amin lang po. Wontua sika biara. Inyo lang po kami. Pakinggan po ninyo ang aming ibinabahagi sa inyong aming pananampalataya. Kayo po ang Yɛde ara ne sɛ digsa. Humingi tayo ng tulong sa Panginoon para tayo'y kanyang gabayan para sa pakikinig ng natin ng kanyang salita. Buksan ng Diyos ang ating mga puso at ang atin pong nti yɛbɛsrɛ Onyankopɔn anim mmoa. kay Lydia na nandun sa 16 at 14 ng Te sɛ nea ɛtoo Lydia no, babaeng nagangalang Lydia. Acts 16:14. Tayong kulay ube, tagabayan ng Tiatira, isang masipag sa kabanalan. Na wɔbaa bi a ne din de Lydia, ɔtɔn tam kɔkɔɔ a wɔfiri Twerɛ Kronkron mu, Pangunawain a wɔsom Onyankopɔn tee. sinalita. Na Awurade bue n'akoma mu sɛ wontie deɛ Paul reka no. Mapaunlakan ninyo ang amin pong munting Nti yɛwɔ gyedie sɛ po na March 27. Yan po ay araw ng Lunes, alas 7 ng gabi. Para po sa pag-aaral yɛretɔn safra mu. Mommra adwoɔda anɔpa Kristo. dubaako. Mommra ne yɛnsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Kultura ng mga Pilipino. Kagaya ng sinasabi nga natin, mayroong mga bagay Na- na sinasabi, salit-saling sabi, salit-saling paniniwala. At isa po dyan, sa mga Pilipino, yung tungkol sa mga Nnipa tetesɛm alam nyo, na kami po sa ating mga kababayan, sa mga kapwa-tao natin, ɛnɔma dodoɔ no a ɛyɛ araw-araw, adeɛ a nnipa dodoɔ no ara de yɛ wɔn mo ade te sɛ bansere. may dala-dala daw na kapangyarihan yan. Pero ano ba pinagsimulan po niyang Wɔn mo gye di sɛ at ano ba naman ang sinasabi po ng Biblia? bansere firi hemfa. Ɛdeɛ na Twerɛ Kronkron na wɔka fa saa nɔma yi ho. Sino ba sa atin ang walang nakaka-amaze, nakakakilabot at nakakatawa Na yɛn mu hwan tungkol sa anting-anting? May mga na wonni adwene biara anaasɛ kaya naman ay wonnim nakakapagpapito ng asɛm huhu biara firi bansere ho. paniniwala Ebinom sɛ ɛma wɔn mo tumi ang proteksyon sa sɛdeɛ wɔn a wɔgye dii no wɔn sɛ kamatayan. bansere no ɛbɔ wɔn ho ban. Sabing mayroong hindi Ɛbɔ wɔn ho ban firi yadeɛ ho. Ebinom mpo sɛ ɛyi wɔn firi owuo mu. na lang naglalaw. Ebinom mpo sɛ bansere bɔ no bɛtumi afa ɛdan mu. Sasangkot Ebinom mpo sɛ wɔn hyɛ bansere no abɔ wɔn tu anya wɔn. ay tinatawag na talisman. Na mpo ɛba wɔ dɔm nso kora no a Sa Greek word na wɔn sɛ wɔn wɔ bansere yɛfrɛ wɔn talisman
Greek custom the talisman akyerɛ Payment. Ang verb form ito na tileo Awesome. ay nangangahulugang I can pay. anaasɛ gyidie taleo. Ang isa sa sikat Kyerɛ sɛ ɛyɛ amanneɛ ne amammerɛ pɛpɛɛpɛ ay sa pamamagitan ng pagpapatay. na Ibig sabihin, mula sa dating may-ari nito ay ibibigay sa kung sino man ang naisin niyang pagbigyan. Pinaniniwalaan din na ang paglulo ng kristal na patak mula sa puso ng saging sa kalagitnaan ng gabi ay magbibigay sa iyo ng isa pang uri ng anting-anting. May iba't ibang uri ng mga anting-anting. na abi mu ka sɛ kwadu Ay yung pendant. ɔmobɛtumi deɛ ɛyɛ ɔmo aka nkyerɛ gu so deɛ ma wo. Ebi mu sɛ triangle pendant. Ebinom yɛ tattoo a ɔmo de padua so. Ebi nso Ng walang pahintulot sa nagmamay-ari nito ay sinasabing hindi rin ito gagana at kung ibebenta ito ay di rin gagana o kaya naman ay peke. na sɛ ɔmo sɛ wantɔn a Anting-anting ɛneɛ wonnya so mfasoɔ biara. isa sa pananakop ng mga Espanyol. Ilan sa mga bayani Mpo ansa na ay gumagamit ng Spanish anting-anting ay fo wɔbɛba na ɔmo aba bɛgye din wɔ nipa aborɔso no. Wɔn mu binom Antonio Luna ɔmo sɛ gyidie mu akunini nom ebinom de bansere noong panahon ɛbobɔɔ wɔn nsa. Alejandro sinasabing suot Luna ne wɔn a ɛkeka ho. na anting-anting kapag Wɔn sɛ Macario Saka mpo na ɔmo so wɔbɔ bansere pero ɛberɛ a wɔko no kɔ so wɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sa anting-anting ɛyɛ tuabɔba ntumi nka no. Nanso saa nnwuma yi ɛdeɛn na Twerɛ Kronkron no wɔka fa ho. Wɔatwerɛ no wɔ Twerɛ Kronkron no kasa nkyerɛaseɛ baako mu Maika. Lain ko ang inyong mga anting-anting Na mɛtwitwa wɔ ntafo wayi afiri wɔ nsɛm na woanya ɔkɔmfoɔ bio. Ang nakalagay diyan ay Na sɛ yɛbɛhwɛ no wɔ kasa nkyerɛaseɛ foforɔ mu a ang mga ɛsɛ na mɛtwitwa yung kamay at hindi abayisɛm afiri wɔ nsɛm mga manghu na woanya akɔmfoɔ bio. sabi sa dating salin ng Biblia. Pero merong salin, nagsalin ng anting-anting. Trabaho pala talaga yan ng Ɛsɛ mangkukuha, akɔmfoɔ yɛnom nyinaa akuta bansere yung mga magic. a wɔamodede wɔn dwuma. Mpo wɔn a wɔyɛ abayisɛm nso saa ara. Ngayon naman may makikita kayo. Ɛyɛ nokorɛ. Miski ngayon, diba may mga nagmamagic. At yung magic, Mpo na mobɛhunu paliwanag pa paano nila nagagawa. Yan ay sa intervention ng masasamang na wɔn mpo ntumi nkyerɛkyerɛ ɛkwan a wɔn mofa so sa kanyang mga ɛyɛ wɔn mo adeɛ. Ɛyɛ ahomɔne na ɛde wɔn ho agye mu bi. suggest. Na ɛyɛ wɔ Nyankopɔn no mamfoɔ mu akyiwadeɛ. pong sa iyong Deuteronomy 18 verse 12. paparaan Ɛma wɔhunu wo mu obi a wɔma ne babarima na ne babaa fa wo gya mu. bae Ɔkɔmfoɔ a wɔhyɛ abosomnkɔm, o nagmamasid abayifoɔ, pamahi adebisafoɔ, ntafowayifoɔ, manggagaway o engkantador ng mga ahas nkabrekyerɛfoɔ, samanfrɛfoɔ, sa mga masama adutufoɔ ne deɛ obisa afunu. o mahiko o sumasangguni sa mga patay sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito Ɛfiri sɛ Awurade akyiwadeɛ ne wɔn a wɔyɛ yeinom nyinaa. Na akyiwadeɛ yi nti na wɔretu wɔn afiri w'anim yi. ay pinalalaya sila ng Panginoon mong Diyos sa harap mo. Nakita nyo mga kapatid? Karumal-dumal pala yung witchcraft na yan. Yung Na sɛ nnuanom ahunu, abayisɛm ne saa nom yɛ Nyankopɔn akyiwadeɛ. tal. Naku po. Katakot-takot na bulahan ang nangyayari pagka may bolang kristal. Trabaho ng mga espiritista yan. Na yɛwɔ nneɛma bebree. Huhula Bɔne pii no ana sa Diyos yan eh. amanfoɔ yɛde daadaa nnipa. Yung mga nanghuhula, sumasangguni sa sa mga espiritu, sumasangguni sa mga patay, at saka yung mga kung ano-anong mga black magic na yan. Nung araw Ɔmo yɛ abusumnneɛma bebree. magic na yan eh. Nung sumampalataya yung mga napangaralan ng Ɔmo yɛ magic ahodoɔ. nagsusunog yung kanilang libro ng Mahika Blanca, Mahika Negra. Ɔmo kutakuta nwoma bebree. Ɛne magic nwoma bebree. Mɔma yɛn kenkan. Wɔmo hyehyee no
Momma King can Acts 1919. Na wana waye asumani no mu bebree de won enwoma ba bɛhyɛ no wɔ enipa nyina anim. Na wobu ne bo ano hunu sɛ esi enwetabena ɔpe dionum. Alam niyo ba yung 50,000 putol na pilak? Na enoma bebree. Pieces of silver. Si Kristo, ibinenta ni Judas. Mahunu Kristo. 30 pieces of silver lang. Judas Iscariot atɔn no gye sika enwetabena Na nang aduasape. Nanso saa mohwɛ ɛyɛ asumanfoɔ anaasɛ nkabrekyerɛfoɔ nwoma no. pieces of silver. Wɔnom hye wɔnom nwoma no ɛyɛ enwetabena ɔpɛduonum 50,000. Kristo yɛtɔn no gye 50,000 pieces. ɛyɛ enwetabena aduasa. Yɛn yɛ sika kɛse o. Ang isang alagad na apostol, Enwetabena sa'yo si ɔpɛduonum. pieces of silver. Ba, malaking halaga na pala yung 30 pieces of silver. Pero, ang sinunog nilang libro ng mahika, 50,000 pieces of silver. Yɛwɔ 50,000. sika enwetabena 30. Ilan yun? 50 divided na 50,000 divided by halaga sa ating 30. nung mga eskriba at pariseo. 1,666 na 30 pieces of silver. Maipagkakanulo na pala ni Judas ng 1,666 ang Panginoong Hesukristo. 1,666 na beses dahil sa 30 Na wɔn mo tɔn Awurade Yesu Kristo agye enwetabena libro na sinunog nila na mga libro ng kabihas ng mahika. Yung mga wɔn mo tɔn de gye sika enwetabena. luloko sa kapwa-tao yan eh. Mga anting-anting na yan, magkakasama yan. Yɛn mo yɛ black magic. Yɛn mo yɛ nada. Wɔn mo daadaa enipa wɔn mo aborɔ so. Mga kababayan sa isang issue. Bio. Hanggang kailan para sa kanila at sa paniniwala nila ang obligasyon ng isang magulang sa kanyang anak? Pakinggan po natin kung ano ang kanila. Yɛn nim sɛ yɛn yɛ awofoɔ asɛdeɛ. naman pong tunghayan. Ma wɔn ma. Ano ang sinasabi ng banal? Mama yɛn pɛ wɔn ano yi mu ɛ. Na deɛ na Twerɛ Kronkron no ɛka. Sa tingin ko po, bilang magulang, ang obligasyon ko sa aking anak Mɛmɛ deɛ ay hanggang sa ako'y ɔwofoɔ deɛ. Kasi yung pagmamahal naman, Masɛdeɛ a mɛwɔ ma me mma nie. nag-guide ko siya kung paano siya mabuhay. Meron akong peace of mind na hindi siya mapapahamak. Yung ibang mga country, kung hinayaan man nila na at the age of 18, Woanyɛ sumudwie a buhay mo, ako bilang Pilipino, bilang nanay, ɔmo de mfie dunwɔtwe a wɔn nso wɔn yɛ mpanimfoɔ. na naging nanay ka, naramdaman mo yung pagmamahal, parang bihira lang yung pababayaan mo siya. Hindi ka magte-take ng responsibility. Hanggang kailan ang obligasyon ng pagiging Ay, magulang? wɔntaa nhunu. Ang mga anak ay Ɛdeɛ ne awofoɔ asɛdeɛ. hindi natatapos yung obligasyon ng isang magulang. Ako ay may magulang. Ɔmo awofoɔ asɛdeɛ to ntwa. Up to now, yung aking nanay, pagka pinupuntahan ko siya, binibigyan kami ng pangaral. Pinakamalaking obligasyon, maipakilala nila ang Panginoon. Magkaroon sila ng tinatawag Ɔbɛma yɛn asɛdeɛ. na pagkatao. Na asɛdeɛ di kan ne sɛ yɛbɛda wɔ daadi akyerɛ yɛn mma. Na wɔn anya Onyankopɔn ho suro. Kanila ring maaruga. Sabi nga, honor your father and mother, you will have a long life. Hanggang kailan ang obligasyon ng pagiging magulang sa kanyang anak? Umayahalin tulad ko ito marahil sa pagmamahal ng Diyos sa ating lahat. Ang pagiging Na yɛbɛtumi de yɛn atoto ho. Ebi a yɛn yɛ Onyankopɔn ne dɔm a yɛn. higit
kabuuan. Kaya masasabi ko na hindi humihinto, walang katapusan ang obligasyon ng magulang Yakoma ne ye na dwene. success na alam natin na may yaman siya. Afrese ye ne awofuo asade Hindi yun ma yung wane ma. pagmamahal o yung tunay na obligasyon sa isang bata. Ito yung panahon, pagmamahal, atensyon, at yung pag-aalaga sa kanya ng Ye ma ye mre bebre. hinihintay yung kapalit ng bata. Hindi mo hinihintay na bibigyan kanya ng kapalit. Kung hindi, buong puso, walang kapalit. Ang obligasyon ng mga magulang, hanggang kailan ang obligasyon nila, ay kapag nakita nila or na-witness ng mga magulang na kaya na ng mga anak na tumayo sa kanilang mga Nasa sarili. war mo hunu se wane ma betumi agina wane na so a. Etumi ahwe won ang kasa won ho a. Siyempre with support pa rin po or guidance ng kanyang mga magulang. Para po sa akin, dahil ang aking mga magulang na ibibigay nila ang kanilang obligasyon. Kese awofo. Feel mo po yung bless ka. Dahil hindi lahat Afrese sana se awofo betumi ma ye na sade nti. hindi lahat ng magulang ginagawa ang kanilang obligasyon. Hanggang kailan ang obligasyon ng Anya awofo nyina na eye won na sade. hanggang sa huling hininga nila dahil para sa akin parents Awofo bedo wane ma kopem won ho mi etwa to memedi. or hirap ang Ba awofo ka ho a. wala sila wala yung Empo se wo ye mfumuso wo kura no a. ang obligasyon ko Anase wo fa wo hiehie mu a. sila naman ang tulungan ko pag kailangan nila Me masade me wo ma ma awofo ne se pag alam kong meboa won. naman yung tatayo para sa kanila. Na se wo ma ho de ne so te. Na wo no ntumi nya hwe bi wa megina na maboa abusua no. Para sa kanyang mga anak. Wala po ibang mag-guide sa anak kundi Na o wa sade ma ne ma obiara ni ho a pag-uusap. obetumi aboa awofo no bra wo no ma nyina gye wo ne ma. Anti awofo na sade o wo ma ne ma aye da ben. Abra awofo no gina ne na so wo no. Awa se wo hwe ne ba no watenetene no akopom bra obeba akokora na asa aberwa. Na anhwa na won mama na free na na ekwan ni so Sila para sa mga anak nila. Hindi po nasusukat ang ebinum mposuro se won mo ntumi hwe won ma so awase watenetene yatenetene ye ne ma na wofo asa de ne sika nko na odba ma wo ba wo de de kan de be kyerɛkyerɛ wo okwana ye fa so sum nyankopon awarum nya nyankopon ho suro Kasi hanggat buhay ka, kakailangan kasi ng iyong mga anak. odo ha owofo ma wo ne ma ne de atu ntwada Expired kasi yung pag anti yen so ho a nasa neutral din. Titingnan mo hanggang saan kasi yen nila kailangan. Pag nakikita wanasade then you let them. As a teacher, I'm speaking as a teacher in values ed. Minsan kung ano yung Kasi- environment na nakikita ng bata sa bahay, ma-identify ebinum nyina no mega won ho compared sa mga hindi naman guided. Kasi nga yung mga ugali na gobetumi ahunu outside the home, hindi nila ginawa yung obligasyon nila. Like for example, ako yung nanay na maaga na buntis. na yen ne suban a ebedadi awrese suban wo de betete wo ma wo fie no ebedadi wo won mo wana wa bontene so Tatlo yung anak ko, meron kaming GC. So every day, doon ko, yun ang way namin. Na Pag-reach out. Simple reminders lang. Pero doon kasi yung parang mararamdaman nila na yen wo kwana ye faso parang katabi ka lang nila. Parang aboy ne mankai natin na nandito lang tayo. Anytime. Sa sarili natin, limited Na- talaga yung kakayahan natin bilang tao. Pero pag kasi pinagdasal mo yan, yan kase mu de ye wa hoodene natin alam si Lord, siya yung gagawa se ye benda to nyankopon akwan so a obligasyon ng magulang sa anak. And sa tingin ko, da na hindi naman da ben na owofo asade ma ne ma bekwa akwi me de me free se de di kan no hanggang sa death, no? Hanggang kamatayan yung obligasyon ng magulang sa anak. And it's time kasi magkaka-baby ako. Yes. So that's also a reminder for me na may obligation for my child, for my daughter. na se se be ba benya abofrei asan so kai me se me wa sade ma me ma na bra bom nyina mu Search na sinasabi nila kopem se ye bedru ba bia ye duri may na se awofo no boa wo ne ma perspective as well. And bilang abofra no nakikita ko, awie wo nkunimdie mu na mbom se kyerɛkyerɛfoɔ de ya metumi hunu sɛ awofoɔ no boa wɔ ne ma sɛ awofoɔ no boa anasɛ awofoɔ no boa wɔ ne ma
ama abofra no nya nkoso na se awofo no antete wa no ma wo kwan papa so obohunu se amofra no nyini no no wo mo so ye adebone nti se awofo no antete wa no ma wo kwan papa so a adebone a awofo no yo ye behunu se ebewi akiri na awofo no so ye saa to se na wotweka enche me bawo me baba ana me bawo me baba nti masɛdeɛ ne sɛ bɛboa no na watumi anya ahobanbɔ sɛdeɛ ahobanbɔ no tie biara nti awofo asɛdeɛ di kan ne sɛ wabɛnante nokoradie mu ɛwɔ sɛ wɔtene ne nua wɔnam ne pɛyi mu no wɔbɛhyira ne mma wɔ n'akyi kahit na ikaw ay magwalang niya basta mapatapos lang ng anak mo. Mapalad ba yung anak mo? Ang mamamana nun, kawalang yaan din. Hindi naman kasi amanfoɔ kasi wɔn ma sɛdeɛ nko ara ne sɛ ɔde ne ba bɛkɔ sukuu na wɔnyini a wɔtumi anya agyapadeɛ wɔanhwɛ a suban bɔne a wɔde bɛtete nkwalaa no wɔn mo nso bɛnya bi na sɛ awofoɔ no awofo no yɛ sɛtie ma wɔ Nyankopɔn no wɔn mo som wɔ Nyankopɔn na wɔn ma so ba betu saa na mo nkro no arante yɛ sɛdeɛ ne sɛ yɛbɛyɛ wɔ awofo mapa susunod ka naman sa katapatan ng magulang mo kasi ang ganap na tao lumalakad sa na yɛ ne yɛgyina yɛ sɛdeɛ sɛ bɛdi awofo afotu akyi ayun yun ang susundan mo yung katapatan ng iyong magulang Twerɛ Kronkron sɛ wɔtene ne nnia wɔnam ne pɛyi mu no wɔbɛhyira ne mma wɔ n'akyi nti yɛn ne awofoɔ no asɛdeɛ wɔn nso nyina bɛdi wɔ Nyankopɔn akyi nti deɛ na wɔn mo bɛyɛ mmɔfra no Twerɛ Kronkron sɛ kyerɛ abɔfra no kwan a wɔmfa soɔ na sɛ onyini a wɔre mfiri ho nti berɛ a wɔda susua no yɛwɔ asɛdeɛ bi sɛ yɛbɛkyerɛkyerɛ wɔn ana yɛbɛkyerɛkyerɛ yɛn mma ɔkwan a wɔn bɛfa so ananteɛ abɔ wɔn bra na sɛ wɔn mo nyini a wɔn mo amfiri ho yɛn nso yɛ tɛntenene adentira sɛ wokyerɛkyerɛ wo ba ahono wokyerɛkyerɛ wo ba sukuu mu akyerɛkyerɛfoɔ wɔn sua adeɛ paa wɔn sua adeɛ kyerɛ no mɛtuma bɛkyerɛkyerɛ mmɔfra no ebi mpo ɛyɛ ade ɛbɛrɛ sɛ otuma dwendwene saa wɔn nya tuberculosis akyerɛkyerɛfoɔ dodoɔ no a wɔ Philip mam no ha dodoɔ no a yade a wɔn tanya yɛ tuberculosis ade gyere sɛ wɔn mu nsuo nyinaa atwe wɔn dwendwene bebree ɛfisɛ wɔkyerɛkyerɛ mmɔfra adeɛ a ɛɛdene nanso ɛsan ne sɛ no ne adwuma wɔn mo yɛ didi nti wɔn mo nya abɔtɛrɛ kyerɛkyerɛ wɔn mma wɔn mo mmea wɔ n'ani wɔn mma bebree mu asɛmfa to wɔ akyerɛkyerɛfoɔ aduonu mu a ebinom mmoa adeɛ ebinom aso ɔdene nti akyerɛkyerɛfoɔ no wɔn mo kyerɛ nipadɔm ɛɛdene ɛyɛ nhyɛsoɔ ne adesoa nanso wɔn mo nya wɔn ho abɔtɛrɛ nti akyerɛkyerɛ adwuma ɛnyɛ mmerɛ wɔbɛkyerɛkyerɛ mmɔfra no kwan a wɔn mo fa so ne mmɔfra foforɔ inni agorɔ kyerɛkyerɛ wo mma ɔkwan na mbɛfa so adɔ nipa nkyerɛkyerɛ ne sɛ obi bɔ na wɔmmɔ ne bi dabi kyerɛ abɔfra ne kwan na wɔmfa so na sɛ wɔnyina wɔre mfiri ho nti awofoɔ na asɛdeɛ ne sɛ wɔbɛkyerɛkyerɛ wɔn mma afiri yɛn mmɔfra ase na sɛ wɔnyini a wɔnam kwan no so ɛnyɛ adeɛ wɔbɛma ne afiri ho na yɛn ne awofoɔ asɛdeɛ ɛyɛ awofoɔ asɛdeɛ sɛ wɔbɛnya mmerɛ ne adagye akyerɛkyerɛ wɔn mma yɛmpo wɔn mo kɛkɛ nti
yɛde ane sɛ bɛtoa so de akyerɛkyerɛ wɔ Awurade mmara nsɛm. Mama yɛnhwɛ gyedie mu asɛm. Yɛnuanom baako wɔ MCGI safo mu gyedie mu asɛm. Wɔ Members Church of God International safo mu a wɔgyina pintin yɛ sɛ tie ba wɔ Nyankopɔn ne mmara nsɛm a wɔgyedie. Ang una pong naanib sa amin, yung anak kong si Louie, saka yung kanyang asawa. Na mebaba Louie, ɔno ne kunu June, na wodi kan bɛyɛ asafoma ɛwɔ asafo yi mu. Na me June afa so bɔ mu den, ɛsɛ de rekɔ Church of God International. Den na ha mo. Den na mo dwene, den na ma mo sesa sorry amokro. Na me hunu sɛ wɔn bɛka asafo ne ho no merɛ ho. Because me baba yi entade hyehyɛ no de asɛ wɔ amane hunu mu da bia me bɔ mpɛrɛ na me free sɛ Catholic asafo no ano na ɛyɛ no kore ɔre ne kunu ɛsa wɔn da kyekɔ Catholic asafo ne mu na bɛka sɛ ɔmo de mɛkɔ asɔre ne bi sɛ de mɛbɛba asafo meka sɛ ɔmo ntumi sɛ sa madwene mɛkɔ Singapore na me koduru ho no mo no aye June ebo kwan foforo bi so ma me bo we ahwe se be ye adwuma na akowa enso nsene ne wura na de ya soma no no enso ensene de wo soma no no na kore me se mo se anu yen mu da John wo dodo no wo ho asada kanya kopon se ma me ani age ho na me da kro me ne Louie akọ asori fi ho ma me ko ya asori fi o pese wo kwa na sige makaalis man lang ng bahay yo ani yan ko antayin mo ako magbibihis lang sa get ma so metumi afiri fie nti boa me na me nko sesa me homra twan me na me nko sesa me homra na yekoduru asori fi hora ni padodo no a ehwe TV ye mete ya so mo kasa hodo na de mete ya no enwanwa se kasa hodo na nkrofo keka no ye no kre bi animu enti Louie de meko meto aso mekoti esubo ncheche se me pese metie wie na mfie dunu ma metena Catholic so no de mete na ha no mante bi da ewo ho da kro bi na brother Ellen and brother Daniel ewo ho enti ankyera me fa subo nkyere mu Magandang hapon po. Ano po ba yung bamawo aha nung nasa Biblia na ang mga babae raw Twerɛ Kronkron mu nsɛm a ɛsɛ aba ye oka sɛ ma wo mu me rekɔ mo awo so 1 Timothy 2:15 ebi ano na wo pa akyerɛ na anu yi a wode ma me no me ho dwere me na me ne brother Daniel eye broadcasting adwuma na se brother Daniel ebebɔ kase a me sɔre ntem akutie na se Twerɛ Kronkron adesua ne ba na wie ya me ka se be kofie na me kɔ me kuru ma kwa akɔ bɔ se me kunu twerɛ krata ma na me se obo esu wo MCGI asafo ne mu a ye gyaa ware onhwe abusua ne su bi everso ne ye ntem betete enti me ba fie na me koduru Philippines na ma wa wimuhyafo bi ya hɔ me ya sha se kwa ne ye tete me kunu ne nu ya peni enti ye koduru fie me ma me kunu compact disc na ne bufu yi ozo wo free so betumi de ye nkwase asem na se ma adwene na media minya botere eka se eni kwan se mehihim obiara ntumi nsi me kwan o masubo mu ti de bia meka se enyo mo na betumi age me nkwa wanyankopon na beje me nkwa eti me san me chime ko Singapore
amene mo ho na me kɔbɔ asu awusa me ka sɛ mene gye nkyerɛkyerɛ a mete no wɔ asafo yi mu ho na mebɔ asu April 16 2006 na masu bɔ akyire no me babaa no de me baa fie ɛbɛhwɛ ɔpapa so ɛfiri sɛ me baa fie no ɛnam so ma ɔpapa ɛtumi bɔ asu. Sa tulong ng Diyos, nagpadoktrina siya. Onyankopɔn no mo wane na ho mɔbro mu. 7 January. Yɛfa asu bom no ɔno nso bɔ asu February 2007. Halos sunod-sunod na yun, 2007, April 16 din. Na kakra maako April 16. Me ba no ne me wɔ nua ba baako ɛbɔ asu. Onya foforɔ kora bɛka wɔ no mani gye boro so. Me ho dwire me na Nyankopɔn no mo wane na ho mɔbro me ma mienu ne me nanaanom ɛbɔ asu. Me kunu nso bɛyɛ wɔ nua wɔ asafo no ɔba asafo no na ɔbɔ ne ho mmɔde ne ba asɔre. Mpo sɛ yɛde mframa si ne so kora na wɔmpɛ sɛ yɛbɛgya no ofie. Aso wɔ Nyankopɔn no mo wane na ho mɔbro mu no ɔba asɔre na wɔgya yɛn nyinaa hwɛ so wɔ sɛdeɛ bɛyɛ yɛnyi yɛn ho mfiri asɔre ba mu yɛyare kora no a ɔma ɔhyɛ yɛn kora sɛ yɛmma tipa yɛ funu yadeɛ yɛne kwan sɛ bu wɔ ba mu na yɛn nyinaa yɛtumi bɔ yɛn ho mmɔde no to wɔ so asɛdanka wo Nyankopɔn no watenka wɔn mwaso amanya yi mu ɛfiri bra a yɛwɔ me deɛ mɛtumi aka ne sɛ yɛn ne akyɛdeɛ a ɛdi mu a yɛde ama me bra me bɔ asu wɔ asafo no mu. Ako po si kapatid na Salve Obien Pante. At ito po ang istorya ng aking pananampalataya. Ramedin di wonua ba selfie sambe na yene me gyedie mu asem. Asodan ka Nyankopɔn. At sa atin pong patuloy na layuning maipalagana na yɛkyerɛ mu po nyinaa no sɛ yɛbɛtoa so ayɛ papa. ang atin pong isinagawa. Panoorin niyo po ang kanilang mga naging reaksyon. Na mama yɛnti wɔn mo so ano yie. Even though nga kanang nagdali or magdali ka or nakagiapas,
nakita na ko siya nga kanang Na sa wapan and tamukra no a. Hunu no na fifrete no washunti. Na me hunu atenka wonya. Wohia moa. Anya se o boa no apebiribi ntiro na mom. Hunu se obi wa ho kyere mama ye mo won afrise wanom so ye urade ma. Ehia se ye boa won. Na obetwa kwan mu a obi amoa no kai bebre no aso na etwetwem asa wotme kura boa no tibie mu a edene betumi aboa na yemoa na yensere bribi ara mfiri woni ne nchen Tatawid lang ako. Epesa mitwa kar kwan mo boa mi. Tatawid lang ako dun kay may nag-aantay sa akin dito. Tatawid lang ako. Obi twan me. Na epesa mitwam. Metware ka kwan mo. Po? Met me gina ha twemu ana. Na nani o mane mo duru tibe ma hwese mabo no. Nti me jama adwuma ho sɛdeɛ bɛyɛ metumi ahwɛ na ma na twam. Po? Parang... Ano ka pingoday? May nag-aantay sa akin dito. Antayin ko lang daw siya dito mamaya-maya. Pas na ko nga post. Obi twɛn me. Dosi me twɛn ne hai. Me pese me twɛrim. Na madwuma dada mu na me boa mpanifuo mmerewafoɔ ne nkɔkora mu wɔn mu tware ka kwan mu. Na me pɛ no yie bebree. Na ade a mesrɛ wo Nyankopɔn ane hyɛ ɔmmoa sɛ ne pɛimpo nti sɛ mewɔ ahokyerɛ na mesrɛ wo Nyankopɔn a bɛhunu sɛ mpɔfiri mu no menyaa no yie nti sɛ wohunu sɛ aberewa anaa kokora bi ɛtware kwan mu a mama yɛ mmoa wɔn wɔ nipadua wankasa mu fa wo ho si hɔ sɛ Nyankopɔn tene ne akondeɛ ano yɛyɛ ne sɛn na wo nipadua so boa nipa bɛtumi de wo nipadua som ɔkwan baako a yɛnam so de yɛ ne ho bɔ afɔdeɛ sɛ afɔdeɛ te aseɛ no nti yɛde yɛ nipadua bɛsi hɔ sɛ Nyankopɔn tene ne akondeɛ nti yɛbɛtumi de yɛ nipadua si hɔ sɛ Nyankopɔn tene ne akondeɛ nti sɛ ontumi nsɔre a sɛdeɛ bɛyɛ deɛ Yobu yɛɔyɛ no ahyɛ meyɛ ne me maa nifurafoɔ meyɛ na me maa bubuafoɔ meyɛ na me maa bubuafoɔ na sɛ bubuani bi woboa no a wahyɛ wɔ Nyankopɔn animuonyam na sɛ woboa no ma no tumi tware kwan mu a yɛtumi de yɛ nipadua abɔ afɔdeɛ ama wɔ Nyankopɔn
Momma yɛmfa yɛn nipadua ne yɛn honhom nyinaa ɛmmɔ afɔdeɛ ma wɔ Nyankopɔn ɛnsom no. Yɛn no wɔ kwan a yɛbɛtumi afa so asom no. Yɛbɛtumi ada yɛmuye ne nnipa di akyerɛ wɔ Nyankopɔn. Yɛwɔ akwan yɛsɛ ahodoɔ pii a yɛbɛnam so de yɛn ho asi wɔ abɔ afɔdeɛ. Na saa abere momma yɛhwehwɛ mu yɛn nuanom a ɛfiri hyiadan wɔ Rizal, Brother Joshua Antonio. Momma yɛhwehwɛ mu na yɛhunu wɔn a yɛbɛboa wɔn. Yɛn nuanom a yɛfiri MCGI anaasɛ Members Church of God International. Wɔn a yɛfiri Kayinta Rizal. Kapayapaan at pag-ibig po ng Diyos ang pagbati mula po dito sa Kayinta Rizal. At syempre, koy-koy naman po. Da Ordonius Mujie Free Nyankopon. Sa Members Church of God International o MCGI na sa awa tulong po. Yan yan mga Free Members Church of God International. Pagtulong sa ating mga kapwa. Yan na yung gusto. Ano po pwedeng may tulong sa kanilang mga pangangailangan. At ngayong gabi po kuya, ay nandito po tayo sa Tahanang Walang Hagdanan Incorporated na kung saan po ay makakausap po natin ang kanilang administrative manager na si Sir Ramon Apilado. Magandang gabi po. Good evening po, brother. Brother Ramon, on na ye opinion wahaya washe Dwumadie biaye hay no mo iso. Yan yan mga from MCGI. Arusene day. Ating mga kasama mula po dito sa Tahanang Walang Hagdanan. Kapiling po natin sila ngayon. Salamat po sa Diyos sa pagpapaunlak. At nagkaroon po tayo ng pagkakataon na makabisita po sa kanilang lugar. At Yero ye fia. Emu nipa dodoɔ na ye abubuafo. Yɛfrɛ ne sɛ efia. Ayɛ home without stair. Efia ayɛ ɔmfra brɔnsan. Sɛ yɛn nyinaa yɛ abubuafoɔ nti neɛ sɛ yɛn nyinaa bɔ abubuafoɔ deɛ ɛne kwan sɛ yɛsi yɛforo abrɔnsan na yɛsi abrɔnsadan ɔfiri ahɛnsi asɔre dɛm maame bi na osiiɛ nti yɛwie yɛn 50th anniversary February 21 ɛna ɔpɛni Valeriana na Japadeɛ ntoasoɔ Dwumadie mu no. Nti yɛwɔ yɛn mga ibang totɔ wɔ ha yi a yɛyɛ nnadeɛ adwuma yɛde bi kyerɛkyerɛ mmɔfra ne nkunya ne teburu ahodoɔ a yɛde boa sukuu nkwadaa. Wɔn nso apempam nneɛma apempam baage ahodoɔ. Naman yung tertiary packaging namin o yung medicine packaging na kung saan yung mga persons with disabilities dito sa Tahanang Walang Hagdanan ay nagtatrabaho. May mga partners po din. At hindi pa wala mo wahay dodoɔ na ay abubuafoɔ. Your friend homes without stairs. If you are bronsan ni mo na sa one first steps biya. Yun mo sɛ Dwumadie ɛdene ano di dɛm wa ya na ɛdene ɛya awurɛ yɛyɛ adwuma wɔ mu sɛ yɛbubuafoɔ koraa no a yɛyɛ adwuma nipa dodoɔ no a nnim ebinom mpo deɛ wɔn mo fie yɛapopo wɔn wɔn foro sɛ nnipa a wɔha yi a wɔdedi dɛm no wɔn mo so ne mfa so da bi wɔyɛ adwuma wɔ mu sɛ wɔyɛ abubuafoɔ koraa na yɛyɛ adwuma nti ɔpɛni Ramos yɛda mo ase yɛda Awurade ase mama ho kwan na MCGI aba abɛsra mo na berɛ a MCGI bɛsra beaeɛ hanom yi yɛn nso yɛate sɛ wɔn mo wɔ abisadeɛ ketewa bi ɔpɛni Ramon yɛpɛ sɛ yɛde MCGI akyɛdeɛ yi ɛbrɛ mo yɛn mo yɛ ɛnum a mode bɛyɛ mu fuo na ɛno nso da nkyɛn a yɛbɛtotɔ nneɛma ahodoɔ bebree no ayie
Naso yɛda Onyankopɔn ase sɛ MCGI yɛtumi anya akwanya pɛyi abɛyɛ mo papa. Yɛda mo nso ase. Yɛda mmoa a MCGI de abrɛ nnipa a wɔyɛ wɔn a wɔdedi dɛm wɔ ha yi. Aba a wɔde abrɛ yɛn sɛ yɛn nnuane ne mmɔbɔtɔ. Ɛyɛ bɛyɛ yɛn nnuane a yɛdi na yɛbɛkyekyɛ ama nnipa a wɔyɛ abubuafo a ɛwɔ ha yi. Mo ne yɛ mmɔbɔtɔ du. Nanso ne nyinaa mu no yɛda mo ase sɛ moama ho kwan ma MCGI abɛyɛ mo papa. Yɛda MCGI ase sɛ moaba efie a emu nipa yɛ abubuafo na yɛn mpaebɔ no sɛ yɛnyɛ da etwa to yɛn anidasoɔ no sɛ tebea ne ɛbrɛ dodoɔ a ɛte sɛ mu no MCGI bɛtumi aboa nipa a wɔdi dɛm na yɛnyɛ brɛ di kan a MCGI na yɛnyɛ brɛ di kan ne brɛ twa to a MCGI bɛba abɛsra mo na yɛwɔ dwumadie bi a yɛfrɛ no sɛ MCGI feeding program yɛma binom aduane di yɛsaa so ma wɔn nsuo anom wɔ WD so. Nti nnipa a ɛwɔ ha yi no yɛbrɛ wɔn aduane wɔ efie a ɛmu nnipa dodoɔ na yɛ abubuafo. Yɛda Awurade ase sɛ wama yɛn akwanya pa sɛ yɛmfa ɛnyɛ papa. Yɛtumi asom yɛn nyɔnko nnipa boa wɔn wɔ na wɔhiahia mu. Sɛ MCGI adwene nnipa ho na MCGI hyerɛn. MCGI nnwuma pa to wasoɛfo sɛ MCGI adwene nnipa ho na MCGI hyerɛn. Animuonyam nka wɔ Nyankopɔn. Brother Daniel yɛdɔw sɛ Brother Daniel Samuel aseda nka wɔ Nyankopɔn. Brother Joshua Antonio na yɛn nuanom a wɔka yɛn ho nyinaa na wɔn nso a ɛwɔ ahoma no so na anuanom a ɛfiri mmeame ahodoɔ wɔ wiase a wɔka yɛn ho ne de na wɔn a wɔka yɛn ho wɔ dwumadie mu nyinara Awurade nka mo ho. Monhyerɛn daa na monwene nnipa ho na yɛn nuanom ne yɛn nyɔnko nnipa a wɔn wɔ Honduras Pinaglingkuran sila kasama ng ating mga kapatid. So kaya ho. Yan yung nayabo mo yan yun yung free MCGI nasa Members Church of God International. Babasumwon na yan mo siya yung kopon yan di pamunyi mo ang fawon wa mana ufri suwo wamayan ginayembo mo mpae yung kopon ni mo nyamong kafu sa MCGI Dwene Nnipa ho. Somos los miembros de la Iglesia de Dios Internacional, o MIDI. Na yene ni anma ye Free Members Church of God International. Ye na ya buma ye nyonko ni papa. Na sɛdeɛ sɛ ɛmfa ho ne wɔma na nipa ne firi so wɔkasa wɔka ɛne wɔn asetena mu tebea wɔwɔ mu. Onyankopɔn no ma yɛn nkwa ne ahoɔdene.
sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ayɛ nyɔnko nnipa papa na ayɛ sɛ yɛbɔ yɛn bra sɛdeɛ Onyankopɔn ne peteɛ na dwumadie ɛte sɛ mi nkɔ bi ase da so biribi hyɛ mu no menkɔ bi da ɛbrɛ ɛdi kan ni m'ani agye sɛ Onyankopɔn ma meda so te aseɛ bɛda Onyankopɔn ase wɔ Nnipa a wɔde ama yɛn bɛda Awurade ase ɛwɔ sɛ ɔno na animuonyam hyɛ no na yɛbɛda Awurade Nyankopɔn ase wɔ Nyankopɔn ama yɛ kwan sɛ yɛmmɛhyiam ha yi na baabi a yɛbɛboa yɛn ano no ɛwɔ Nyankopɔn asafo na ha na mɛpɛ sɛ menyini ɔm fam na nteteyɛ mu na deɛ mbɛtumi aka ne sɛ bɛda Awurade ase ɛwɔ sɛ Awurade adɔeɛ dɔɔso wɔ yɛn so yɛde kan meda Onyankopɔn ase sɛ wama yɛn akwanya pa ɛte sɛ sikasɛm nti mantumi antɔ saa no mmɛna so mode mmoa ɛte sɛ yɛ abrɛ yɛn a ɛda Awurade ase yɛde kan ɛda Onyankopɔn ase srɛ Onyankopɔn sɛ wɔnhyira yɛn yɛda mo ase sɛ mode biribi ɛte sɛ yɛ abrɛ yɛn yɛda mo ase montoa so ɛnsom yɛn Una vez más, no estamos pidiendo nada a cambio, y mucho menos na bio yɛmmɛsrɛ biribiara ɛmfiri mu hɔ na Members Church of God International ɔsom a yɛde som yi akatua biara anim ade a yɛpa ti afiri mu anom nyinaa ne sɛ yɛda Awurade ase asedanka wɔ Nyankopɔn no pɛ ɛne yɛpa ti deɛ di kan yɛda wɔ Nyankopɔn ase yɛda mo ase yɛda Awurade ase sɛ mode yɛn abrɛ yɛn mɛda agya a ɔnka akyi na MCGI Dwene Nnipa ho Dwumadie mu no yɛhono wɔ Nyankopɔn ne Nnipa na sɛ wɔ Nyankopɔn na ɛyɛ nnipa yi nyinaa wɔ tebea te sɛ mu a ɔno ne yɛbɛda no aseɛ ɛwɔ sɛ wɔ Nyankopɔn mu na animuonyam ne yɛyɛ yie wɔ
aseda opepem nka wo Nyankopɔn wa akwanya pa ɔde ama yɛn si yɛmfa nsom mo wo Nyankopɔn ne nhyira yɛn nyinaa aseda nka wo Nyankopɔn. Muli po ay nagpapasalamat tayo sa Panginoon sa isa pang mabuting pagkakataong ipinagkaloob sa atin ngayong araw. Yɛda Awurade ase sɛ yɛn sɛ tumi aka akwanya pa yi. Yɛda mo nyinaa ase sɛ daa ne da nyinaa mobɛka yɛn ho. Yɛgu so a yɛto nsa from Nyankopɔn yɛ adom a ɛyɛ March 27 anɔpa du baako ɛyɛ dwoɔ da ɛnɛ na wɔtwe mommra mɛka yɛn ho ma yɛnsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Momma na mon subscribe monche yɛn MCGI nkɔmmɔdibea no yɛwɔ nkɔmmɔdibea bebree sɛ mobɛtumi ahwɛ MCGI Digital Clinic na yɛwɔ digital hotline mobɛtumi afrɛ adɔkotafoɔ sa iba't ibang panig. Na biribiara ni ay betumi ayɛ de asom ɛnuanom ɛfiri MCGI Onyankopɔn ne mmoa ne na hɔ mmɔborɔ mu yɛda Onyankopɔn ase sɛ ama na yɛmu ne nnipa tumi aso nyɔnko nnipa so na yɛmu yɛda nyɔnko nnipa ne yɛnuanom a wɔwiase afɛdɛ nyinaa no ase yɛnuanom ɛfiri Members Church of God International bɛmɔma yɛne free Momma Onyankopɔn dɔ a yɛwɔ no ntena yɛn mu momma yɛn nhyerɛn yɛn mu no momma yɛntie ɛnwom a ɛkyerɛ Onyankopɔn ne dɔ sɛde bɛbɛtumi ne Onyankopɔn atena ɛtie ɛda nnwom no sɛ me ne wote Sister Amekɔ de la Pena Onyankopɔn na animuonyam ne a yɛyie yɛ ne de adaa aseda ɛda mo nyinaa ase sɛ mode mo ho ahyɛ dwumadie mu bie afei mate wase me ankasa mo mpo abɔ me pusa ɛle deɛ asie no na so ne kwan sɛ wobɔ ho sobo yɛwɔ awerɛhoɔ ne apere bebree no a na wɔ hɔ a yɛfa mu na me kunu wuiɛ no menya atenka koro ɛma awerɛho a bɛma w'anidasoɔ nyinaa yerɛ no ɛnyɛ me nko a na mekɔ Onyankopɔn wɔ hɔ daa na mekɔ asomdwe mu ɛfiri sɛ menim sɛ ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛgya mo hɔ Merong mga katanungan, sino, ano, bakit, saan, kailan kaya makikita ganap na kasagutan. Akala ko sa pagtanta, lubos ko nang malalaman, bagay na nung ako'y bata, hiwagal ng buhay. Ngunit ngayon'y naunawan, lawak ng iyong kabutihan, pamana mo'y sa langit pa, magliliwanag ng tunay. Kay sarap
sasama. Dooy di naluluha pa, ligaya ay walang hanggan. Kay sarap mabuhay lang kasama ka. May hirap man ay di alintana. Sa puso ko ay mayroong pag-asa. Sa iyong paraiso. Kay sarap mabuhay ng kasama ka. May hirap man ay di alintana. Sa puso ko ay mayroong pag-asa. Sa iyong paraiso. Ay sasama. Makakapiling ka. Tayo po'y sama-samang magpasalamat sa Diyos at magtagubilin. Manalangin po tayo sa Diyos. Mama, yamompay. Ama naming dakila at makapangyarihan sa lahat. Yan aja, hidiyampon. Utumufu, wakasi, wayanawadi Yesu Kristo din mo. Aja, yasraw, yana kuma munokura sa dafadi. Dana dahil na wajine yan ho. Ubayan ho ban. Umayan niya wado ho atenka. Nawamayan niya weni madum. Umayan to sinida. Umayan di hiyayin. Yadawasi. Wawado na wanipa. Aja. Yasraw sa fayan bone chayin. Uniyamobo. Mania ya tiya wani na facha yin sɛdeɛ akyerɛ. Wana wafumu yin. Yasraw se shura akra. Wotie na wanya abotere di wa asɛm so. Na yɛnyina yɛtumi yɛde wo mmara nsɛm kronkron so. Yasraw buye wana koma mu. Na yɛtumi de wo mmara nsɛm na wɔn kyerɛkyerɛ asie wɔn mu. Na yɛnyina yɛtumi anya ohusuro. Emu biara wa akoma so wadeɛ na wapepa. Yɛnyina yɛtenka yɛ wɔ asɛdeɛ bi wɔ yɛn mu sɛ yɛbɛbrɛ yɛn ho ase ahyɛ wo ase. Yɛyɛ nnipa a wobɔɔ yɛn na wobaa wiase. Wobɔ yɛn baa wiase sɛ anyɛ sɛ yɛmmɛdidi na yɛnom nko nyɛ deɛ yɛpɛ. Na mmom sɛ yɛnyina yɛbɛte botaeɛ nti a yɛda so wɔ nkwa mu. Wadom yɛn nkwa na yɛtumi de asom wo. Yɛtumi de adi w'asɛm kronkron so. Agya, hono yɛnyina mmɔbɔ. Yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn nyinaa ho. Ma yɛn nsa ntumi nka w'anim adom. Wo ma a ɛfiri mmaa nyinaa. Yɛsrɛ wo sɛ hyerɛ wo. Abɔ yɛn nyinaa ho ban. Yɛn firi ehu ɔtaa ne amanneɛ mu. Yɛsrɛ wo sɛ ma wo nhyira nso yɛn nyinaa so. Maraming salamat po sa iyo. Hono yɛn mmɔbɔ. Wana animuonyam ne yɛyɛ nka wo daa. Yɛda wo ase pii Agya. Wɔyɛ Agya nkwa Kristo Yesu din mu. Amen.
Tanggapin natin makapangyarihang basbas at pag-ibig ng amang nasa mga Mama ina yɛnsanka yɛnhyira kɛseɛ firi ne agya wɔ soro nkyɛn. Adom nkwagye ne ayaresa firi ne Awurade Yesu Kristo. Na honhom kronkron mu atene ne ne nyinaa koma mu hene daa. Sɛsɛ na daa ne da nyinaa. Amen.